se edwo adantezu kokko no enye se bia wono mote ne kwakwa wo mo tutu soto ahodo nyina mu no mo de akira ban se wo mo so ani abre yeah, has been say ye be tututu ye show and say ejuma ye no you the dollar na ye ejuma and then no social say dollar no cost and na see now the mu kofo e ba ka higher and ye 30 this year you pay $10,000 that time na dollar na 6.4 unya 64,000 now they are $10,000 and then unya sa $10,000 this is $100,000 and above and some unya sa inflation so I also inflation and now I mean ka say yen yin say 31.7%. We share policy rate rate banks no share so nobody omudi my loan omudi my scan area for you and no the 1 year I was 35%. So we are human which no say e dey yen better I think the human who you also are standard rate no 19.25%. Instead of say the yen my idea about share say 84%. You see, no year importers no. There might be 4% so the cost standard rate of 19.25%. So say Ukrainian man who be back Ghana VAT will be 19.25%. And then no so personal input and output mechanism which are odia account credit and debit but you be ana or VAT now or to input no or between a year time mechanism and the basa na say also Emma boy and now me do ka say National Insurance Commission of say ye insurance I ye continue ma ye tia of say you na be tia ma gan be tia wa but so hwemu utia wo Ghana but the odi be aniama ne be ma credit no so ono so pese utia de no kokko enti be ye ni den e wo say ye ni National Insurance Commission it trust ne church difficult challenges e was hard no and so na omudi ngani beba mo omudi apana shase omudi no enti so obiye na mi tiana mi nya hu bia e ne an mesan dia account cost no na ma adenize mi boy ni nya so no enye say we don't have conscience we have conscience the niam boy din udi niam osua yento tika ni ku obi a complain sika ni krom se obi a shase a waka ho asem wei aye chocho fo be de chode ma adwere fo nka mo ko guta owura Richard Amamu na yeda so awo sa sikasam oman se de be ye sika no benya hodene na atimi agina ne na so abom adwere fo so atimi akọ aba no makofa bia bane enso nya bi atonenti aka obi matase obi a de nano atumi a wotrese ebe ya enka aban no ene Bank of Ghana mfa ne mangu akwam yi pa se de be ya oman ne sikasam no ebetimi agina ne na so fi se ba bia ne makeka akọ no ahadwen na abusuamu ntiai oman ama ne bosofo yewura kwadwo opankroma ena ekasebra wane samtrofo edi nkoma na wotrese asami ojamu na afa Sompa so na atomansa nyina sede ogina ayiase a obonso ano asam tentene ne tietia nyina ene se wowura kwadwo opankroma de atodwa etrese enchekura baabi omadi enkoma na du no aban de $2 billion eya de se wode bewura oman sika mu enchekura sade be ya oman no sikasem betimi agina ne naso na bio wasato aso kire se $750 million ya wo hwede every Afirma's bank no so yade a enchekura Bank of Ghana o ma account no e ba betom se kukuro na otwi ya enu achi so koko syndicated loan no so no hwede mu se e de $1.3 billion e ba be ka o man sikasem ho ne nyina no ye de aban no hyehyɛ ya wode agu akwam se be ya oban ni sikasem betimi agyina ne naso se obia e ka se o man sika no ene dollar no ekwa dantam no ewa se de dollar na ho ode sitie no wode toto Ghana de ho a enya de se ebetimi aye kura ne science aban ne ma wode agu akwam nyina no aye de Ghana fo suan o musu efa se de o man sikasem betimi agyina ne naso nti na akoye sikasem na afenso emu nkomodie ne science ye pese ye din ko kakra ne hwese de asem wa aban no sikasem mu no anidaso ne nkuransa ne aresemu ban kura na wom enigisem ne nsem pa ban pa na iwomu a Ghana dwadifo Ghana ni bie so wo so se o man sikasem ne dollar no ekwa na dantam no wa nti ebrewe a abasei na aban ne hyehyɛ ya wode agu akwam na amanebo soafo yewura kwadwo opan kroma so de atodwa no na yatimi ate ase ye na
ye boy homaden ye bedin komanti yenko ya nimumransa ayekwo suku ahodo mu nto so ko mu ne adui meka se mofa ya wo mo senior high school so ahodo mu a ebra so se wan mo chron so hwede twato na wan mutumi e de wan mo ngomasuan na bawie ye won to so ahodo mu no wan ma hyase a wan matena konya hyehye so e chron so hwe na eno na akwakodru se abusua ye wo papers ni bi wo hono mu a e wo se nkoda ne ye practicals papers ni bi ye se e ho mekons one more practical one nuana ni adia visual art for so ye one more dear and watching the science for and so one more dear one more year na eno na ye tete bibi kwabra abusia ye pese ye din komo kakra se de me share kasera so de ma wo no e fa o man sika samri ade ntia wi yi owura prince obri yeboa wo ye chartered and financial experts sika samri ade de wo gina brane e wo mu pa papa Sompa FM so nyame asomdwe nka wo Yo, Major Sumira. Papa, Mr. Mibusa wapom boko de. Oba de daruma bibia e boko mpacho na muso e. Nyame atom bibia e boko pa. Ewie de wada. Ye ba won chen na pese wode ekɔ school kakra. Okay. Se aban no ka se wo pompi sika begu ɔman no sika no mu. Na anam so ama ɔman no sika no anya anantu agina so na timi aboa ma. Kwan ye da ɔman no sika sam na afeso dollar no ntam no. Atimi aye ho bibia. Eya na sika sem no sai na ba no pese o ka kire ne manfo Yo Mira made our sibebre so share currency exchange atia eba o my Ghana ebo sika krabra ho ban na eye aban a ote so asede se empempi no no be manage ye cedi no any foreign currencies ye den e wo man anim na enam se ankrankra bia no untimi nkwa abonten kofa sika nyeden emma na wo kofa sika bakra na esese pass through the banking sector e Bank of Ghana no amana be ya ban a duty responsibility say at emre bia no obema dollar yeden abo manim na anytime aban no entimi amfa foreign currency ye dollar no ama na medoso e wo man mu no e ma cedi na ahoden yeden ekofom na ye kasa aban na ekofes dollar de aba o man mu a ase ne sen e Bank of Ghana ana hwe o man ni nyina sikasem so na o man ni sikasem no ye kwa adwaman so ne ekodi dwa sika ye benya bia no ye de to ye foreign reserves account se aban no ekonya bosia edi frama no ne so a eno so ye de to ye reserve num eno na du ba bi ye se o man ni sika aka wadwaman so betim de abo o man ne ho ban no aka sei enti se anytime a ye say sika no ekosoro no e chese ye sika local currency na ahoden ma yetimi de badwaman so enti de aban ne pese o ye sese ne se ye sidi no ahoden eden akofom ama nyame adom wakonya foreign currency US dollars ebetimi abase eye bosia no eden okwa akwaje ebetimi abase eye reserve yesika ne abo anu eden egu ho no ana ode ne nse ekobomu se de ode bi beba begu system nim ama wo ma wo pese wo munya dollar no wo mu nsa beka no mu de adi wo mu dwumadie mi wura ya bo ai wara roma na ebimu su esusu se Ghana fuan kasankasa yete o man mu a o man no sika na yedide dwuma no e ka me akwa ese obia nye na adwen se sa sika no ho ehia no biem na wo hwe anamontuo ya aban tu ene Bank of Ghana etu just say betima ma o man sika sama gina din kakra no a wo gire se aban no ye de wo ye nyina akora no a na se ye timamufo no yansesa ye su ne eban a aban wo mrengu we are semna no aka no na ya kan wo platform bebre so say Ghana ye how kese pa eye yen Ghana fo a ye frɛ bibi attitudinal change seti ye nyina ye sesa ye subai ene ye ne ye wo hwɛ Ghana ni bia na ye pese ye bedi foreign goods aduane a ye kɔfafra manone ye no ye desin ye local goods Ghana ni bia ne ye de hoahoa no sɛ me wo dollar ede ye den ede to ho no ti sɛ wo ka we nyina ye den ede boma chese no matter how aban ne be pump sika de den ede abegum no enam sɛ dodo na hu sɛ wo dollar na usika na ye save abrofo ka sɛ fe na the store of value utimi ma usika no to na ho de so ntie no dollar ne begum na dodo na de amerika ya akɔye den akɔtɔ dollar no enti ba na sa no matter how our government ne be ye no ma sidi na ho de sa akɔfom sɛ me ma mfa to ho
around March 20th, aban ne pompe $2 billion Edi begum satam na cedi depreciation na chase eba no na satam na ye cedi no was around 6.2. Aban ne de begum within the short period no cedi ne stabilize chese na ho de na kwa na ekofom no ejinai by enam se na ye artificial measures cedi na aban ne dollar na aban ne pompe gu system nim enye sustainable ninti no within the medium term no cedi na ho den sa ye den agensem into after April May na anasa ba ya bedum pempe so aye wo mu enti the aban epeso ye samre no in the short term ne de ya na motu papa na aban ne peso ye den o2 but in the long term because of Ghana for attitude and the structure of economy say obi ehia dollar no de akofa ne ma afridwaman so e de aba my Ghana munti no say ya anye bibi foforo apart from the injection na ban person ye na enche ebesa de cedi na ho de den aba fom ansa na ma no besie no ma menka say a positive news ana yete no because apart from the 2 billion ya ban inject no yasam abesam yate assess the cocoa syndicated loan ya kwaji na adwaman so over 700 million eno so ye den eba. It is a means make us every Samre ya kopim se bedi bronya there. There's that likelihood say and measures are buying to onya more foreign currency dia bo mani cedi ni betime den agina. But what matters most is that we are short-term measures in the long run no ebesa depreciate here as a buying tackle the long run measures no than the immediate ones. Me Rayabua, the Ghana for bebre efrase esunu se me kai se guta for kura kire sa ban no ebra so se wono omo tenase na omo toato adwen efa wo man no sikasem ho se wo hwe nipa dodo ye digwa wo man mu a ene eku ahodo omo dwan ne wo bia esunu so bia ne sunu eye nkomo ya ye di ye koye nim no ede na wo ye obi a wo nim de wo sikasem wo betimi asagese de ama aban ne se aban asemase na so obenten baby ye duru no wei na wo se wo ye se be ye sika no de be wura mu kura no a wa anye se ya baby ye jira na ye jira Mira, amamenka se enye dabia na ye bebo abayechi. Na watchumi nu etwam ase na watwam no me kasa and I was very hard on the government. Measures aban ne be ya edim puntuo and I said the steady stabilization ne beba no. Aban na sha se etu na mo ni bi. One of them any say Bank of Ghana me at TSS say omu beto gold e de egu ho as a reserve. Eno ye measures ya Bema cedi no depreciation na den atoa den etwa na se ebegina ebesoso ano kakra den e de amaye. The point number 2 is that abana shall say engage the foreign companies here e wo Ghana ha na mrebia wo mfa so a omu benya no omu repatriate na se omu di ko omu mama sika ni bi nka ha no eno so aban ni omu ye den kasa. The point number 3 investor confidence here na eba fomunti anama investors emphasis kanya den emo ban ni mu no aban ne de niam egugu na kwam a the investor confidence burden ebeba. But the most important thing, the critical one, and say the structure of the economy oman na ye bibia no ye kofa frama no no esesa aban ne ye bibi fa home se ontimi nya ne sa na se ye beja ama na yete se Togo de na omu kofa bibia frama no ne nanso yentu omu niema nim na yenko ne yenkosia akoma fa so amanagi omu free port system na ewo ho na ama omu niema aye stable no yenko ho ne yenkosua saade ne nya den emfiri omu ho any all other measures ba kwa me de beka ho the digitization agenda ye man panyini e de promote to a vice president e promote to makase ebi mu hyase ano abeso mu kena say ye promote to eno so a in the long run e betim the stabilization kakra ye den abesi dinim ase ne sen kambia no Ghana for prefers ye bekuta ye sidi no ewe ye nsem anase ye bekuta dollar na ewe ye nsem enti na mi wo 10 cedis ya na me de akoto $1 e de abeto ba se kobana se economy ni eye digital ye bibia ye to bia na ye turn online through card ye hold the physical money na ebema the perception say men koto physical sika no e me hold no wo dem said the be ya ne bo koso amekwa akoto anya mfaso no ebeko saa na mointi na wokọ abrochima mu a
yama temamufo nkuta sika bebre na emom obibi bia no omo etova electronic digitization it is a enam say digitization usika bia wo mu bia no ekogu banking system ni ma emfa pressure nye den emma ba wo hwe sidi na ye de sidi ni koto dollar no in a physical cash enam say ye to physical cash black market any borrow boys and air control sasita nintino no empempi no ma cost speculation e was system oh sidi ne ba from ye be $2 na adwuma for ni businessmen e de ahopepere akwakoto na push de ye den ekoso enti ye de san na marketing kiti toto any de animdia fofofo nyina aka fa ho no ye kabom de ye adwuma ye man ne betima fa ne ntoma pa ye den efra papa nyame asum de nka wa wiye yo on count so mira Owura Prince Obiri Yeboa were chartered and financial experts on the school and area. Abusuana mano gwasam so a meka sana kwabenese bemoi. Sa na woko senior high school sa hodo mu ankoda na wase no a mo kyerɛ no. Ye fra bibi se practical. Eno no nkoda no ahyase a won mo je na no dwada kora no. Wo makosofo ye won mo de. Eno na yatete se awofo no bi. Akyerɛkyerɛfo no se won mo ntue sika. Ebi tua 500 Ghana cedis, ebi tua 1000. Chase sika na de suno bia na de wotua. Na se fra ban mu e na aba. Sa chechefo no na agye. Se nkoda no ankasa nso na buapa. E ma wo ma me tua se sika nyina no. Ye kwa mo no so ne akwa akodi nkomo ye na wo fo ba akwa akodi nkomo de afa ho. Na bebi nti ye mfa ne din ene suku ane ba ne ko antudwa. Wadaroma memo ha ho. Yeah. Na pom ye de Ewa do me hoye pa. Yede nyame ase. Sesi asobo yi amashase amobɔ se mu tuatua sika. Efa practical questions ni ade a wo ma no won mo ashase a wo mo ye ho no. Ete sai akasa na mo fra wo ka kire wo. No mo kan say person no mo ka so mo betia 500. And I'm saying, so 500 now, 500 Ghana cities now, much no. And they for a science and a home science practicals. Korano, Babaye, Omobayana, MSS Canada, and my abandoning to assess Canada. It is an examination so abeng. In general, best homogena, only yet, Sani, my one. That's a man between me actually. Owura bo ameka kra we no eye wo ba na fra wo ba na ne practical sika science practical sika I be so mutia na wo bi sa churchfo no emu asem my wife also call my wife I go school mu hoda onko no the onso ba the beto nse the chefo no so muntia science scan na wo mo kire mu se practical you know modern ye no anyam bia no die na ma na ba santi a ye de sa sika so bra wofo sa wofo ntia wo mutimi kire mu e de kire wo yire say yeah so mo kan say aban scan say aban de ba no modern ye no abandon first kana mai inti na abasa inti na wose mo awofo na mutua no mbacho an anyambia ya hwe won mo frijeje sesikai ena se nie oh o mo ka che but this ankasa go so me start wo if you must start on practicals ready that but one o mo ya science for ankasa on be start exams no on be start no 29th. There's so much here before 29th. Na sa boso mi ye wo mi mebu anyame adom adwoada. Adwoada nti o so mo prepare into taban na family ma na amadia. Won betia seska no. Enzesi ya me no kase wo watchia wo dia na. Me ntia me dia se me twen ko di se won beka se bia aban na first scan mai nti ye first scan mra. Asane me dia ko. But every month, Nipati, you are me don't be command with you. I yanim sa sembi say ba. E will be a Canada, bet you cramp up, say be a quadanoa. Wo bet you mean will be a quack canana.
na one ma hyehyɛ de atomo so say akyerɛkyerɛfoɔ na si yentua ebi so ana ntesa asɛm ne ba ne moto ana mo akɔ sukuu panyini hɔ akɔkɔ bisa ne sɛ bia headmaster na headmistress say ni na akyerɛkyerɛfoɔ ne kana wo so gye ne sɛ oh na sia na me chen say oka me most of the time na me ko school mo ko tia sai ska no nti me pa ma me ba se ho ko tia bibia o ha me ankasa na me ko nti say omo say omo prepare na omo betia ni nti ya twen police on back at so as amo nti mo pa ska no emra na ma ko school mo ho na ma ko tia na ma gi me receipt na sa practicals so enkoda no won ma hyase o ebi mo ye home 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 economics na mo chi ase nti na de minti na say see me ba de na me here nti me sa o mo ko ye because mo ye on first person home economics on ye first but ye o mo ye fixes chemistry ni biology there de no de and mo no be start 29 I wada makwa to ye ma sem ye be de akira ma ne ahwe ba bia be kwa akosie wan but se sia ne de me ye sure so o mo be sa chemistry ni we na do bia tia but obi a prepare se o mo get scanner ma o so bia kan tell the parents non prepare to this o prepare to na time no so aban fa ma ne o di say scanner dey go top materials no no dey start ye de ni be de akire na ya hwe anamotu ampanyifo betu afa ho ya da se wai I was your for where so bo ahodo ahyase ekoso suku ahodo mu sa practicals na ankoda no ye no achachofo binom se won mu ntwe sika na sete sa sente sa ye hyembo se ye bedi asem ye chi na de be pie firi mo babia ye de abesom afei yankọ bosome frehwan emaburu ene adesie bi wo ho aka bom e de krata tententen ababonte so masompa kase yenso yensa aka bi na asem tententen ne tietia nyina ene se kwayebretio bi a ewo danso ya ewo bosome frehu mansene mu wo asantemantem hase no akoye galamse yebetu yentu asmasi na si yemetu enya asmasi a emu nsam na kwakoye bebre na yepese ye din komo na yete nsam no ase yenti awiai yensa ka na na chei woni a wodi edom na nimu no baako ene no na nyame asomdwe nka Sompa FM so ne aka so na wapom te sen oba de adawro ma ho ye na ho so e agya no de acha yen pa o na wadawro ma mo asam tenten ne tietia nyina na mabono tofu ano ebi aka ekire ana e fa cho bi nke ekire ni na se galamse no a koso wo dance no ise ya abono a ho hene ne se tenjira do be ya no be je di asam ne de ma mo se mo nke bi ma ye na abambofo ni wo mo ke bi di mu ni na ahemfo o mo afre yo hono mo na wo hene fi po yem to obi ko yi sa China for ediba mo be na wo twimi ni afese o ma acha ki tu galanti no a nsuo no aye nom no o ma block nsuo no esro afese esi na na afọ ko de nsuo no ahono sa wo sa enyi na nyame krencha dia na yakopɔ do ndi bia pepepe mimi nde twa mu ya na a light of by hormo a light of by no be say nsu a pipe ho nyina to ta nsu pipe e buru krum ho ye emi ensape
Yes, a torture of the Kumu, and you know, Omo from Sankaino, and you go, yes, let us acquire from a sister. Yakibia, that's the cra, a friend and a Pocutino, or so one print. You pull you pull. It's a concern, you 2 1 more, it's good about Kuni, Kaka. And I'm someone I know for Japan. You two know I will need your penny. And also buy or say your bayan obey. The Mandaruma, the Etiano, Umabuaying. No, go from a penny, I'll say, I call radio station, Mama, Kaka. I can't give a dear to so much, and the cousin, you know, and I will know, and I will die, and I'm really anchor. They said, me no judge is here, crown, and I'm on China, and the environmental protection agency. I know some logical complaint. And they say, you really ain't. Nanti Sesiano, Nanache, what out of my Sesiano, Mokrata, no much rese. One more my bird says Sesiana or Mutuno. Asra for a bomb who buy an adjo, so Munko Yedman, and no most to say, why in the chassis and tea Asra for no room wa, or more bought a Jumaifona, or Moody Sigakon who gano, who buying. As I said, you read my cancer here. O man penny a secretary no asante be dia tu sanso oni na yes no no bi na ba ho nti asoja fo ne land guard fo aba ho a idi kwa wani ne kure bedwemu a asoja fo ne land guard fo na e guard no a me no ka se asoja fo no bi to krum ho ne land guard fo no bi e ho a ese omo bo wo hene no ba ene omu kutekutio eti se timemu fo no e se am ne ko ha and then the military are to them and I will be your more galanty. It is a matter of na Nana Santi Bedia to Nanache Wadaroma, Mr. Mibus, Unimuno, Unabun, Winimono. You moment, because I'm in a near now, so if you know about Crumo on a dear, what do you put me better than Mr. Matrosa or no? No more, Papa, Nipa Minimasa will be bassing, I say. Na na mo atena nkonya mu busa ne nante se a mu busa nipa ne se wo asema se na so obenten ya wo gina ha se ye fra wo na chei no wo free ha ne free ha kosi ha sei wo kire se ampa wo ne na Asante Bedi atuo no ano a ya wo ye adwuma mampani atena ye no me pa cho sa pepe no de ba ye na mbo nipa no miensa o mo ba ya o mani sia ya na ma na tia me se busa o mo kwa asem asem o kan ya ne se your friend could feel something to be a few for your Juma of Frasta House. And a 1 mile back was the Mr. George, and a back was the Mr. Jemine, from number 3. It is 2020, and another quarter of you crown. You are Chinny Casa or no crown, or more, or more astronomical. For both are or him a Asante Bedi a and another crown numeral, or Bossa, a dinner, Emma, Kumo Funa, a tree. Embra, ye dear Juma or mine much say. Asrafo anase hu se bambofo eba baabi na eye mansini a ye wo opani ya wo si omampani anamu ho no one ne wo sahene ya wo di saa bambo nanimu ana ye mantam no nyina nso se eye bia mantam no soafo a saa soafo no wono na edi bambofo nanimu menimu nkomodie ne mu nsem bisa no mabusa DC ene mantam no soafo se asrafo na ba wo na omu ye adwuma abambofo no na se omu bo adwumayfo no ho ban no omu nim omu nante se yo mini ade wo kan etisa na GC no o ya we pa regional commander ono so ya we itan say yes subo bi na mo enye subo na mo de bo wo mo sa this is commander no ye ni na kodi ahia ama ye ni nyina no wo hene no ne hema kodi mu wo regional commander na be die kire office our Kumasi ha ameno ka sei ama some obu se sa no kae so mu kuta nkrata a de be yaduma so me galan so on fakata me so a ye ka on fakata ne maye eti abo no aba this no ya we and this is commander no so ya we it is this is commander no obi dia paso awo concern for nipa ba so ani nani achi ne nani ase ada tumun ne ye ko ye sa complain no o ma police message say nipa no ana ye pani ba ko ye friend na kusi wo da hanajo ana nipa ba se dia sa ko dia na na cheye nya complain aha wada wroma etomre bia
say ye din komo say no ya na nipa no ye boni din bebre no aka asem no eya na woni ha afa na ye guso ye puso ahoma no se ye benya no ebia na de wo kan ebia na tesa ebi nso ana entesa ye hwe ni sei mokrata na mode ba ya bonten no efa ba bi no e kire se ebre bi atwa mukura wo hene ana wo ho no galamsey sem yama emabunu mu sorry tia no pa amem se ofiri ho mafoforo san ba ananye sa na tie enokura na na ofiri Japan ono ane wo fakura wo jamenche on na bua ma yeti za wa hene no ena se ni wo fa ase kuma ena wo sa de dia dia se wo sa ba ya galamsey ko no so bizu no na tire se de na wo hene no eye na mo mpere ne wo fa ase no ba ye no afekwa no wo ye ne kese ni kuma o ye ne kese onu so na Africa na se de onu kra de na wo se ba akono Wache na na Japan no. Enti se pipe no twa se de wo hye wo kasa na se na wo ka no a. Munsuo sem ne numu ani ade ete sen. Se pipe no twa. Na se ma mo ayen. Magalam se na su ko mu dia. Ene se pipe twa dia. Ene dan so for je se se mi e bejo so ni anu ma je se je so no. Ta se ni se o re ni ho ba bia. Lam se no de obetimi asi so people se ekoso wo ho ankasa dan so ho. As I said, cost as I say, who could see a bit with it. And near my moya, as a fagalam say on the paper and on my. Hey, and your motia some yeah, China for nay. China for near before Nakafra. So, but I assume the map China for no. A 100 year community mining, Anna. David, the community mining. The excavators are who go one more. Excavators are who do go as a sea, but who excavators who are a year, Juma. I'm saying a man community man, community. Nana, and to the sea, and your powers to say, but who say a Juma Gusua, air cost or Honesa. I'm about Monko. Who was so movie as a never the anomaly drinking day. And then Abuana, my you know, match. That's somebody at Anconia, the Amo, when I say Ludum boys, negative boys will be agent, dear. Say, I had to admit any Muka crow. Oh, so, hey, I got two boys in your pay. Nana, ya that's no bro, Bibiani, and I would young kind of castle to dear, you better come over to the why. Papa. Abusia we eyen samwa adesia ya e woda nso bosome frɛ ho na sankomo efiri a eba ne nyina no yese galamsey koso ho na aye nsam bebre e wo ho na opani ne din komo ni din ene na nachi adesia ya asɔre wo ho no wo ya kandini baako na to sɛ na din komo ye ma no nso ha yegusu ya yepem e de akoyani mu Yako wamaga na ngomasiemu na asoya warmohye ngomasia ho samsonso asase dinsusudie ne adwenpo bia basentia Deputy Director of Management Service the Ghana Education Service adwumako no ora Anthony Boatin ne contract omode ma no wan masa atwemu di bi asanso aka ho biem na asoya ne kyeremu se enei ba bia wamaga na ngomasia kwakodro no wo munyi obi a wo ye nimdifuo wo pepa wa komapa na wobetumi ade nneoma pa ne susudie pa bia ba wamaga na ngomasuani madane dane nneomam na wonma kerekere wonma ni ehunu se Yera Anthony Boatin was sefata pa sane contract ne womsan so tumbiem adema no na anu na aka obi ama church for kabo ko ahodro 9 National Association of Graduate Teachers, Ghana National Association of Teachers, and Teachers and Educational Workers Union and a coalition of concerned teachers wo nyina kabo mu kiraza hwe ye no anese na me ye wura yi kura no wo hwem kura mpona wo ya akona ho megiem enti se wawu anani nkana me wo nkona foforo so mra na mpanyimfo durumra bia na mo ha dwene na won mo kire se enne wo hwe ba bia wo maga na ngomasua na keka kono a enne bre na duru so si sakra nnuomam ye yi wo bi firi wo a ye de foforo ba hye wo ye dane nnuomam a na sakra ye atumi eba na ye pusu ahoma no sa yensa Ebeka Nat President Reverend Dr. Isaac Owusu wa homano so ne de nkoma bi sane sa show e de ba pa na menne wo mo so asori o mo kira sa nyatiom be ma kwan
na yɛra Anthony Boateng one ma two mo sa ene one san so ntena so na wonhwɛ ɛnda na nneɛma mu sakra nneɛma mu wɔ maga ne yɛnwoma suahwɛ no ebetumi asipi na sita yɛnko ne Reverend Ajo entuto mu ntikwabena ɛto asoma yɛ ɛne yɛ to aso aba yɛnya Reverend ne yɛde na ba abusua de ɛtɛ ne sɛ ma wadwuma prɛmto brɛ kaseɛ no ana yɛgu so yɛ yɛde ma baabi a wɔ bia no yɛ live ɛwɔ Facebook YouTube no nso ɛyɛ adwuma nti mu a mogyina so a mohwɛ ne da mo asɛm ma akɔ aba monkɔ so ana mo ne yɛ ɛmmɔ adwuma Ghana Registered Nurses and Midwife Association. You try to tell them GRNMA. Omuna kasa omo tell say aban no person will two anamo bia so man fast. Now man see aban no kwan wɔ nneɛma bi ho a. Baabi aban no person wɔ de kan ani kyerɛ no. Wan hwɛ kan no bebu afa so wɔ kɔbɛdam. Enti ba sa emmoa. Ni nyina ene sɛ aban no person wɔn ye wɔwie senior high school no. Ɛna ɔpɛ sɛ wɔdo ɔmo ewura chip compounds ahodoɔ no kɔyɛ adwuma. Ei, asɛm bɛ nie. Any affair ye be hunu what a show gone too soon. Call to glory Kasiapa. Now, ye perceive a din come crana ye radie. Owura Jones a free anto a santimanta mutetrani. Edema Ghana Registered Nurses and Midwife Association. Papa Sompa FM Sunyamia sum drink count. And council minia. Owura Jones no promote saying. Yamin to me where pa. Ofa Jones and say when we hear me cry, me tell one catch eh. Hey, you Ofa Jones also then come in wow. Oh. Wow. Yebesia, why? What do you say yebesia? Mate. Mo asem no ankasa ye pese ye ti ase ye mo se aban no pese wo ya de bi se mo anya faster. Aban de sa na akoye sa. De sa na aban na ye no. Ani say ye wo ho na ye ti ni mire bi say aban pese secondary school for ma wie no. What the ebi eba hospital for amama beye adwuma tetero na yefre ne zoom nurses no na o ma ba beye ana ye ka tira ban say samre e we die sabi nurse for tifie nya adwuma de a nurse ni a ye train na atwe me nsa amana beye adwuma de ebi ma nti wo ye ne sa emwa ne ne kura se de apomdin adwuma na nkasa akọ nursing training nurse your baby in the passion no just and clear training in fie now you graduate inti tete sound the mom yanko ho e wo kan almost say 2006 of president ko 4 pence o ye bi ti almost say be de na mo friend zoom nurses no and yes that time ne nyina ye gitum say ye nya nipa nya adwuma and na ye training ma aye ye wododo no ama wa ban no kura no me ka say Enipa bro 20,000 agent ama nursing and midwifery council ama almost certificates ebi ye degree ebi ye diploma ebi ye nap and NAC you can nap and nurse assistant clinical nurse and assistant preventive mono do ye almost 12,000 for no 12,000 etifia omo de 2019 pono mu wie school afi aban mo apply kra ya ka ho asem since February enyam post tu omo kra wa aban masin mo aban ne se afọ ni nyina achi no for secondary school for na NVTI se dey say nursing and then vocational school dia yenim NVTI for training wo omo na no na aban de be boa yen ama yen yakoye adwuma ene esi bo mwa we dia yempe mwa we die bekum Ghana for enti saban pese ofa nipa nkasa dia sa nipa 12,000 na apply e wo no na fidim no baby kura pese we mu kono onfa we mu nko ha we kura de so be 5,000 sa for ye kuma se mo ye 12,000 enti na se so nya kura abroso enti onfa sa afo no no mu nko ye adwuma enye sa emwa enye sa enye enne yentimi fa amanfo apomuden to atopressa e kire se aban priority enye inti aban hwe no nka ne ye inti yeso professional se ba to yeso no ye hwe magana fo ho kiro mu sa enye ye inti na ye ti ya pa ne se we de ye mfere na ye kire ma magana fo ati ase de inti a ye mpene miranto ye hwe ne sei se ko ba se aban no etu sa na mo we se senior high school nkoda no ne de o ko chip compounds ahodo no so a yensu anim se chip compounds ahodo no e wo sabi enkron kuma mu ne wa wawe mu suicide ho no ne ade
ɔn sɛ chip compass ahodo ɛwɔ hɔ no na sɛ obi ɛyare na wɔ ɔba na akwadaa wɔ free senior high school na ɛte hɔ sɛ brame nwa wɔ pane a ɛnidie ni wɔ buo bɛn na wɔde bɛma nurse adwuma no ɛno na yɛkɛn na ma nurse adwuma no ayɛ te sɛ asamanfoɔ dwene sɛ obiara asɔre otimi yɛ nurse adeɛ a akɔ n'anim ama obi asɔre akɔ sukuu akɔyɛ degree a yɛ kɛsɛkɛsɛkɛsɛ University of Health and Allied Sciences a ɛwɔ ho sisi a mekasa yi nurse ni na yɛ vice chancellor wɔ ho ti nurse adwuma no nyɛ adwuma a sɛbi ɛyɛ obiara akɔyɛ bi saa o na tete asam na obiara wɔ history nkyira na wɔaka no korɛ ɛna mekasa ayɔm so health center a wɔka ho asɛm yi menu yɛ kurom fa ahwɛ den health center a yɛka ho asɛm yi nursefoɔ ne midwives ɛwɔ hɔ adame kɔɔ ɛhɔ kɔhwɛeɛ no ɔmaduru aduonu 20 ɛna ɛwɔ hɔ nti sɛ kane no a na ante ama nkwankoa na ɛwɔ hɔ wɔpaneɛ ne bie mu o saa taa no na ɔsɛ wotire ne obi aba saa deɛ a anka yɛgye tum anka yɛyi ɛna deɛ nursefoɔ ɛwɔ hɔ no ɔmaduru 20 nti bi nea ɛyɛ sɛ yɛka ne yɛka biom sɛ secondary school for nkɔla ampa ɔmo hia adwuma but deɛ bɛboa paa ne sɛ yɛmfa saa nkɔla ne nkɔ nursing training na ɔmo nkɔ university nkɔyɛ degree nursing na ɔmo mmra nti ɔmo bɛba no na ɔmo mu amia na ɔmo asua adeɛ yie na ɔmo ayɛ na deɛ te yɛ kora yɛbɔ ɛyɛ yɛ awerɛhoɔ ne sɛ wokɔ school a adeɛ a na ɛden baako a wobɛyere wo ho paa berɛ ansa na woapaase yɛfrɛ no health assessment sɛ wobɛbu sa maame deɛ na ɛyɛ wɔ na wabu sa wotumi fe nansa ni ɛfi yɛ dɛ yadeɛ bɛɛ na wabusua mu wayɛ de bi da past medical history hwan ansa na wode stethoscope ato ne bo ɛde ato ne yam wode ato ne ha no wahwɛ deɛ ɛkɔ so wɔyɛ saa assessment ne nyinaa wɔn nso wɔn de nipa ɛkɔ sukuu na ɔtwe mmiɛnsa adeɛ a yɛkɔ sukuu mfie nnan koraa yɛ brɛ na yɛate aseɛ atumi ayɛ ne yie no wɔn deɛ na ɔtwe mmiɛnsa yɛde kɔ aba abɛyɛ. Mr. Anto yɛsɛ wɔn mɛyɛ. Mr. Anto nti kɔtɔ bɛkɔn mu adeɛ yɛ mpere so. Mr. Anto. minia. Aban ne sɛ na wɔtwe mmiɛnsa pɛ na wɔde ma yɛ nuanom teteɛ na wɔn abɛyɛ adwuma wɔ chip compounds wɔ. Ani o. Na neɛ saa deɛ na ade nti na mmoa no a ɛkɔ adidie na ayɛ mmaa no yɛhwehwɛ wɔn mo ansa. Asɛm no nursefoɔ 22,000 ti fie. Emu 12,000 deɛ wɔn agye ato sɛ afi koraa wɔfa wɔn mo. Na sɛ mo hia 5,000 pɛ. Enti mesrɛw mo nyina mo nka bi. Ɛyɛ mo ho na ayɛ aban na hia ɛna ɔmpɛ sɛ obɛbua mo anaasɛ mo hawo ne mo amanneɛ ne ebia nneɛma bi a mo nte ase a ɛyɛ mu nsusudi a mode akɔto aban no anim no ɛna sika ni hɔ nti aban no pɛ sɛ ɔpɛ bɔ mu kwan bi na obɛsi mo akyi na otwa mu gu. Ɛna yɛka sɛ sika ni hɔ deɛ a youth employment agency for so many sika a yɛsrɛ wɔ mo mfa nkɔma aban ne yɛmfa mfa wɔ mo mu wɔ na ɔmo so yɛ Ghanafoɔ. Enipa 10,000 na wɔde ka 5,000 po na ɔmo de ba wɔde aboa wɔ mo yɛma ɔmo 10,000 nti ɔmo mfa saa afɔ ɔmo so yɛ Ghanafoɔ na ɔmo mɛyɛ adwuma no. Na yɛ deɛ mo yɛ wɔ hia no me wura nto wada roma fakyɛ me sɛ meba mu saa enti wei no yɛama wɔ mo nteteɛ no dada wɔ mo wɔ sukuu mu a yɛde saa na wɔtwe mmiɛnsa nteteɛ no bɛma wɔ mo no wɔn aba fie anaasɛ wowie ɛsɛs ba fie a na fɔm saba abɔnten na wakɔtɔ afele sɛ mekɔ sukuu na wɔtwe mmiɛnsa ma bɛyɛ nɛɛse ni akɔwɔ paneɛ ɛwɔ ayɔm so health compound hɔ. Deɛ ɔmo pa kyerɛ sɛ ɔmo awie secondary school ɔmo wɔ fie saa mmerɛ bi a ɔmo nya nkɔ university ɔmo nya nkɔ teacher training ɔmo nya nkɔ nursing training no ɔmo bɛbie ɔmo portal na saafoɔ no a apply sɛ ɔmo bɛyɛ zoom nurses na ɔmo abɛ yɛyɛ hia mmoa nti ɔmo abɛboa yɛn ɛne yɛ sɛ mmoa wɔ adi yɛn hia because yɛ wɔn mu a yɛatete wɔn mu a ɔmo te fie ɔmo kora sɛ ɔmo te fie no sɛbi wɔwɔ paneɛ kora obi a mfie mmiɛnsa ne ho ɔwɔ paneɛ da wonim sɛ ɛbɛduru baabi kora na ɔnim paneɛ wɔ biem ne yere mpo bɛfi nti saafoɔ ne te fie a wɔsɛ yɛn nsa nkɔ tirani na minia dabɛ na zoom NVTI for nye vocational school for no mu tirani wɔ mo. O ti NVTI deɛ na sɛ vocational. Nti yɛ de dabɛ na NVTI for de tirani obi ma ne ba hospital say ɔbɛboa nurse for. Yɛ hia mo ton yɛ hia mo a. Ɔmo hɔ no mo fo mo mmra o mmɛboa yɛn. Mr. Anto yɛbɛdi mi wi amɛfrɛ o yɛbɛdi nkɔmɔ why.
Martinia. Medase papa. Owura Jones Afriye Anto ana yɛte nkan Ghana Registered Nurses and Midwife Association. Wɔn kyerɛ sɛ aban. Wɔn atena se din des ɛnyɛ hwee. Bonsa ɛnyɛ hwee sana wɔn panaba. Wɔde wo kyerɛ di agorɔ na wasɛ no. Ɛsɛ di ayɛ yie. Na wɔtwe miɛnsa paa de wɔn adai. Sabi Afghanistan kura wɔn tiri nipa na wɔtwe miɛnsa. Ɛdane yɛ ho aba ɛba nsɛm aka akyire no dɔɔso yɛbɛkɔ aburokyimam na Sudan mamu. Brigadier General Abdul Jalil Abdul Rahim. Wakasa kyerɛ sɛ osunku a ɛna omusu. Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertain ko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nkwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi ne twitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and you simple when how bia you provided 24-hour support demand open a check top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank ne what dine bakum 0202 699 110 and now 0244601933. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Egem. Minua ton drinks for traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwadini o we hwan yo. We per small loan wa. De wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Every Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time wa pagem kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wunya se wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no apply for loan Fido loan l'argent est prêt as you saying the money is ready. Sompa nkomo abusuafo monimi nyina be ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu a wo mu wakukuduro betran radio so beka wo no masem nanso asem no se yensa ka dia abedwafo ne arefo tiefo ye de anim die be sesa adwene na obi nso ho aton sompa nkomo yese awade bie ni wa aseye Bible say na obema ni hu oba no wo se a me honam ni na me dompam dompani sete sadia adene ne ware wi a na yesi akire oba ne wiem bema ne wiem de friend is the cheating no ye be ready ye ba Bible say obema be jane ja ho ode ho ba akofam ne yere no ma ye honam kro na fe aden ene ye wade wi a obe ye japade ani kuni bema ye japade ani yere nim awade mu kwase abuo ni nyina ye be hwe sompankom ye de ye se asemu bia fabre ye ne ye tiefo ne abedwafo no bedi ama enti hia me ohini ni amakranche adazoa sofumami premaini e wo sompa 93.1 FM efiada we enumre no 9 kopro enumre no sia ye ne ni ntini ni akokuru bete ya ominim awade sisem ye be kyerɛkyerɛ awade no ebeye yi sompankom ye se awade bie ni wa aseye no awade be se ya ejina wo so abusuafo ebadom asesem agye brotwe ye na ye kwanchanchaman ye no ewo bromantamu nananom ahemfo ne ade hye bia wo honom na esu etra bado said de adru ne de ato apentio ti abare nya bibi fanfa ho wo se kuro kakraka ye te san chanchanchaman eni okodo honom abia ye kura na sefo abatena na worma ye adwuma ye boache bedin akyerɛkyerɛfo kura de ye nka enu achi ne se wormo hia se wo mo frɛ obi wo kumase nomni ni pakura kasa abusua turongo pepi kokko bi ase no mu gina na won mo yakọ no won se sa nuoma no wekoso okuro ni mu no ama na kuro na gigya entimi ntumpon to mo koto asra bai se de aduru ne die won hwe na won keka ne ho won man ne ye won won chanchama ye na na de awuo sekere ye woto so miensa eno ne sompa kase edi nkomoyi enim se bai ontimi nyina de na mum
wo de kyerɛ no a de na ho de betim no na wa ya me enche bi na mampanya da roma true MP ambaya ya kwan free botokuru wa kosi twam jeje mo ha sam kosi abikasu omo de kotare guso no so se o ka no faso ano start at 82 ti me ha ka se pa se ya kwan na enkyere na 82 no ke besre abai na da roma wanya bo nipa dia na wa bo na preko na ka de ba ko sen guso amaye se de ya bit ma chere kwan no ba bia dan ntino ama ka kasa akase no the bia ma no apply road no all the time jama san anyam yenu a kwan no enche e be sa se kura ha se kwan no de ni bit ma ka afa mo se be mo ai na be ba ko bi nza guso mai ya ye challenge ba ko super ye installation of telephone mast no se kura wa ba ha yi se o frame se o be ba ha ese mi ko jina ba bi no ma hu se matima ya sa call no nyinu juna bi pasa o frɛ ne yanko a ase nyina ko juna park so park ba ko so we o frɛ ne die we so o frɛ ne die nana die wo search to so miensa na ya tene nkana no chi ne yare ade hye bi a won chanchame won so di nkomo e ma won kye mu e hawo a onamu on dey say no di carry ye kwane Pari be afi my ni nyina tutu ye gatasi nyina sai wo fam ko wachi wa be hu say kware he onye ba ye de sapete ne be de amaye ya light so dunso ya ne network kro na ya ti ya ne network ya ba ye ade a ya kwa ji say ya furudua wa hudua bi si no we wo de ye kokoforo na se nyame amwa na ateta wo nu be kware he so nye abato so be duru dia ni be die mirika be gina ya so gidigidi ha wo nyina ne se ne de se kuro no otre pa po be po so sisi mantamu na aka se be wa ya na be de ba twaja tumba me na ife meters so aka ho Anochi no yani assembly member ya wono ewo chanchama electoral area wono wanyafo kwabena ya board nkomo ma wase se radio was rada wo mra sebedwani won hwe no meye bi mfamo sanse ne anioma keke kono ani enyan the party on gentleman for your how bebre ye how first one ye kwan na abaye no bosumi nsia man so kwan no nyina tutu ba ba wasro ho de pogata na abaye no nsuo no kontin tontom na nsuo ne se na esi ha mo nye adeketo na etoso mienu yensan network nti nyunu ju a oba park so be unse light asoso den ni nyina call na amanfo ye ne sa no bia okọ wo ye kra secret ne bi eti no so enya bia ye pe na etoso mienu miensa ye toilet ye nyeda ne toilet ye wo ho ye hwiti ne ma ne mama nyina akos ne so de nka sa ade we de ho ha aba bia afa ho nti ye sere ne bia ye clinic ho nsuo no ona mbo agogo aya ade aya clinic ne kama na nsuo no oba be ye na oye ne ye de yensa bunu bi na otwe mienu na ese ye Abusofo we assembly member wono wa chanchama ye rokwabna yeboa ene ye behia cloud ne ye de akoma wo mo cloud internet ne ye de koma wo mo a betimi ama osu no musu no nyina to atwa they are the fastest internet in the world me se bra no mo wow they opesa wo di internet ye bia no kumasi ha ya top high woni ye nuanom lab fm ene di hwane mu ade opesa wo di internet ye bia from sisia 0244 601 933 0244 601-933 na wajo so afi yen download sesi ye bo star 711 star ni abo na miensa na ya bo ash eye fido FIDO laja epre abetom abadadadadadada e kire se sade fido ba ye ne yesi dimirika ne anigye ne wo sebo ne mememe dimirika ko sia fido no fido mama ye ni mangu ase ya me hira mo papa he said obi a mema ye yi akohoma e ma no so timi do msa ewuro mbotom wo se he baje koyi momo bere me he said ma ne nyina wo krom anam fido nti sika de ye wiase de obi ka se hia woni pa no mpe wasem obese wuja wo ma enti eye FIDO no nya 200 Ghana cedis etoso bia 2000 ne bom sa botum dia start bibi kura na na akọ anim no na ye ni agent bia nto bi fra na hello sister ni o padia hin na busua wia ye ho ma me ncha wade bi we yade a me an kasa na me de cha me firi me mu ade nyina na me de cha wo
me say se wonim obi a wo yare obi yare na wo ya wani da so asa na nyuma wo to ane se me yare ya na dem bekɔ wo mu a wonya hu abe a ka che ne se sa anwom no wonya ato na obi a wo to sa anwom bi a koduru abe heba clinic bi ya wono oni se bia yare we ni mensa wo yare bia enna man danso no wono de na hahama ne nubna ta no so apatrapa new site ha ya aduro bia nka dem wonya duru ho a se wo ye hwehwemu afa wo nipadua no wo de akwa asema me maba wo me nipadua ne me de aba afode de wo pesa wo de ye bia no hwehwe me nipadua no ma me de enko yie de wo se me to aso no aboa me sa akwan no so akwara no da yi anase wo na yie eya be heba clinic yen from sesi a 0243 345392 0243345392 na waje oso achetau yenko Sudan mra enna kakra ne na yabo mamane ya yoro hosem efri Sudan manimu eba na Sudan mamu no asuo bi wo hono mo yefe ne se River Nile na sa River Nile no ye wo White Nile wo ho ya ba konso eda anafo ne atoye fam ho ye nsuo no so agedin ye pa na eye birbi empanifo ye hwe atorencham nsam so e wo Sudan mamu Onitim bi epue opue ya wampue ni kwa o odi eniji ani nkwansha abrabo mu afutuo nyamsum wani daso edi eniji abro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada efisa gudie mu nsemo obenya abrabo mu nsemo obenya nyamsun mu nsem obenya anijie mu nsem obenya enyumpa na kakoma obenya yamaimu amanyosem obenya Sompa di bravo obenya ubenya ni nyina Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema ke fiapa Onitim bi epue na hima sapon wode abana so ma ya dwuma nana hima sapon akwaso ya nana hima sapon okro ya odi achi ya wono a ana me nana hima sapon ya na menim no wo yire pa rocky wakai no nana hima sapon no tade me kodidi ehu pa se wono ade a na azekapia alukuje no wode ne ho kani omo Dubai burgers no me se kase no de mo transese ya na sikura keke e wo kaso a na so hwe wo kan se mi ate Ghana for ntie ni so person man ye koya nimu a NDC for yemfo mungu bom ne yentopuno num no mo nda ho o yemfo mo ntra opposition na ho na se NDC for mo mba kuro mu pe bra ye de tenkran grabu heche na ade achen amiskos pelele na ode aba ana o chese wadamanpani na do danko akufo ade spa se Kalio solar power plant no wako bia no ewo atifi atoye mantamle mu enoktete kwa me GH wo de aba wo so wasaman kese no se ntem people for de tre pra nyina said de akwa we have the man MPP lalai Ghana de omunsi ha biem omunsi ha kura biem na nab ablekuma central wo de aba na se anado ya adwuma ya mo na chidom kasa no moa na opon owuso besma so ma ye nyina ya ha kase no asante atem tokwai ija dembasa evansani no obo ase tutuka ensiraba aneka Mr. John Bosuso wode aba na afenso na bo abedi kwada so bedi de wonte obi akesu paragraph pa no de aba na afenso so no kwadwa sempa furniture west abusuyan fancy na abe heba clinic awie na dawroma kona ontu yare nyina ase emfama ho tano so patrapa new site for yare bia medwane fido FIDO u download a na wona ko star 711 star na ka wona ko ni kura
Bia kama cloud internet. They are the fastest internet in the world. And I feel. Akwakwa Mafia series in Sunia was your for series Papa no share. Near Warriors One Ventures Nature One Media Cabo Mudia Banoa. And one Akwakwa Mafia series. Nyami aduma memen da bi en no watchem pe mu kopem no nkono. Na ye cho repeat. Ukwada no mienu kopem no mienu pe mu suo. One mama so Senate 21st clinic the sciatica expert. Abe herbal clinic in so de nie. Wo yade ne nyina no aduro no hokɔ no hwawate na wontu yade wana se. Extra Comfort Limited was so beda na ho atɔ. Medima for aba center ne ye wo di wasɛm ne nyina de ama onyame nti. Ebusua wo yade no atena wo so akyɛ no ebefiri wo no makɔ ama ho atɔ. Afi wo di for same Wodi for Samuel Power Ministry and Counseling Center. Ebusua enko babia. Wo ha no atena wo so akyɛ. Watching so for no nyina won mo asi. Wodi for same won e last stop. Wo kwa wo behwew, wo no betena se, wo bekyere wo abrabɔ no mu. Babia ekɔ nyina honhom fam honam fam. Na wankase wo hunu se abrabɔ no ayebɔ no se enna fam. Wo so beso asene bi na hwa homa no 0249 942 842 0249 942 842 Sompa komo ampa asem na wie ni nyina no so obetie nkomo pa ma ho towo wa warrior na agigya no eya Sompa komo ate wo hene ni ama crunches of mami premani betena se na won mo dia wade mu nkomo ankasa ne abrabo mu de ama ho atumi ato ye twako benkum ne ye twako nifa efia da numero no nan ekoka no nsia fra homa no 0242 725 067 0242 725 067 and 0208 608 563. Abusia yediasi asante yeboa Benedict one no wasamufo pani akosua somua kukua Libya Boga na ya oboa ma enu achi sofomami premani Dr. Silas Sompadi die Godfred ni Akiola school fees David Yima and abusafo nyina Rocky DJ afia ajewa kodie akua nyako abronoma chiame nimo na afenso so Dennis eda mu nyina mo ase mame yanso eka ho mo a mudi yachi e wo Facebook ni ade no eda mu nyina mo ase ma dwuma na hema na abusafo nyina Luke J no ne abusani nyina na kwabna